Ena. Papa na wodi ndi sɛn? Efrɛ me Kwaku Asabre. Ɔpanyina Asabre, wada Roma ufiri kuro bɛ so. Ifiri ofen so kokote. Ofen so kokote. Wada Roma de na de wa ba afidie so anope. Men ha no pe ya eye boko. Me yire Me too. me yire ene onuanom omo ye ma anan. Jo. Ena me yire ye frɛ ni Jamfu ya. Na onua pani ye frɛ na Josewa. De otoso ye frɛ na Bredubi. De otoso na ye frɛ na Abrejama. Me ko ware papa no so omo papa me na nano no. Na ode ne ba no ma me ware ye en ho bibia. Nti wo mo ne abusuafo na tena na omo papa so ye offense chidom hene. Nti me ba wa ye na papa isan se me na papa no oni me na ekọ eba ni me di nkomo. Nti ba se papa ni free mo. Eya wase no. Mase no. E free mo no. Mase ni free mo no. Se nkuri atena fie ho a na ohima oye chidom hima na matachi awo. Won so ka kire ne ma ne se ba se owuo otiase nkwala ne de omomo nyede enko ba bia. Ti nkwala ne no atena firi bra won papa ne ka ba bi ebesi ne. Ne ba se efie no a papa no eyeye no ni nua okoto no ne fe no na akoto. Nti on se tofo ne de edoni nti oma wo efie a wasie no na oma ni nua ne si bi wa akire sei. Ti nkwala na tena efiri bra won papa wuye no ebesi ne. Die wo mu ane se efie ne se na nkwala de koto papa no Enim. Ne nana enim efre nana fosu. Ne die obedi papa na wo papa na de ne die wo firi efre na jawusu. Okay. Enti Opumso 104.7. ene se ni asem papa. Efie no se ebubu di a mon kwana mon koye. Nti me yire eni onua ne ne ma ne ko papa no ho na wo ma wo kwa so wo koye. Wo mo ho a wo mo ye no. Ene ko ba se abusua no ebi ba ka kire me man se wo munya isa adwuma wo mo ye ne fie ne de abusua fie. Okay. Aha. Nti bra e ba saa no me man so na ese wo muti afutuo na wo mo ye de. Wo mo jai. Ti wo mo ni abusua no tena ase ya ma abusua to nsa fra ma ko mprenum. E che se asem na maka nti na no kwasiara yi. Ene ba se abusua no to nsa fra mo se wo afi de abusua no nyina hia nti wo magibu aye etwa to. Nti ye ko ya yetra ye twen ya ma ne bo be no mienu. Ti abusua ni nyina hia no. Ne friend se na nafosu. Ono wo se ne ho dodo no. Ono so na ye papa ne nana no a wo mo ko bo na mane ansana wo mo ye de. Wo be ye fie no ho adwuma no. So wo yare. Ti abusua no etu nipa ne abusua pa ne me ye ko no ho. Oba ya mu ya wo de ba ya ne se asase no a wo mo papa eje to ho no. O de ma wo mu a enye yie. Se ne sen ho. Se wo kire se so onua bi aye we e de asase na mane mo. Onua no ne e frɛ no ko onua no ko twa asase ne bi esi da wo so. E de eden e de mane ma. Enam nkora wo mo mpese ne papa no be ye nti wo ma nka hwe. Didi akada ho no a ese o de ma wo no so a ena ba se wo mo ye we a wo se ebusunfie ndi wo mate ase. Nti de wo mo papa asase no nti kasa ne ye mu owura ba ko ye frɛ no amoaten. Nti bra wo mo tena ase no de edika no eno na wo kan se ene de eyabusun afi nti wo mo de mankwala ne niye no wo mo papa asase no wo ho ne de wo mo behwe na se enu se asase bi wo ba bi wo mo de amankwala no na wo mo so te ase. Enti e ba se ni nyina ti America se na ano kwasiara na wo mo de fa na amu aye no ba aye no wo mo ko na nafosu no ho ba ya wo mo ko na nafosu no ho ba ya wo se abusuan de beto me yire ni onua no anim me yire ni onua no anim se abusuan ni nyina anim se wo na nafosu no se wo de asase no ma wo mu a enye yie. Opanyini se wo yire fie asem na wo kan. Ai Na wo yire na awe. e pa cho adwuma mu wo mo sre kwan na wo mo aba na me so na me yire na no esu ni ade na ye se me bomode na me pekwan bi a wo mo ba
wɔn fa so na wɔn ne wɔn papa no akasa ama asomdwe ayɛ dɛ aba metie o enti ba me ba ha no yɛ sɛ me yere ɛne ne papa no bɛhyia sɛ ne ɛbɛyɛ asomdwe bɛba nso mehu sɛ da biara no nsɛm saa deɛ ɛba ha mode yie tu yie ma asomdwe bɛ fie nim sɛ kotokofie ha na mede ba ɛbɛma asomdwe aba nti wo pa asomdwe ama wo yere abusua saa me yere ne wo nuanom wo yere din di sɛn yɛfrɛ na amegyamfu a amegyamfu a jo ɛna nipa a ɔno nso so esusu sɛ ɔmfa ɔpapa agyapadeɛ ɛma wɔ ne wo nuanom nso ɔno nso din di sɛn yɛfrɛ nana fosu jo ɔda roma to asoma me metio enti ne ti atwa mu ane sɛ nso menhwɛ ma me yere no ifiri na ano kwasi ada yesu ne awerɛho ahyɛ wɔ so ɛna ɔpanyini kasa nya hwee kasa esu ne awerɛ me ma ne nhyɛ wɔ so na me ba ya ɛnɛ me ba sɛ me bɛbɔ mama ne na agya sɛ ne bɛyɛ a yie bɛtɔ yie ma asomdwe aba no mo afrɛ saa afoyi na me yere no aba ne wɔn papa bɛkasa ama asomdwe aba nti ne ti atwa mu ano see justice for your wife and the family and just who you kurupa wo hwɛ sɛ asomdwe bɛba wo nsenom ne wo yerenom ntɛm nti saa ne nyinaa so yɛ asase a wo so sɛ ɔma busua no ɛgye afiri wɔ mo nsɛm papa mesrɛ me bisa wo gye ndi sɛ woyɛ abɔ awura wo yere abusua mu dodo anaa nokorɛ saa na me no me yere no wɔne wɔ nuanom no sɛ wɔn nyinaa na aka bi wɔn nyinaa na ɛtɛ akyire sɛ sei nti wɔn nso wosrɛ kwan aba nti mini ka mpɛ kwan a wɔn ba a wɔn ba bɛ ne wɔn papa no ahyia na yɛde yie ato yie mate waseɛ yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka wɔn papa a anaasɛ de adeni a ɔmpɛ sɛ sɛbi abusua anaa ɛma no nsa ɛbɛka wɔn agyapadeɛ nti yɛhwɛ ama yɛn nsa aka no yɛn nsa ka na yɛbɛfrɛ yɛne ne bɛkasa na ɔno so nkyerɛmu bi wɔ mu a ɔno nso so de ama yɛ yo papa biribi wɔ hɔ a wobɛpɛ sɛ wɔde bɛka ho anaa mesɛ wada roma biribi wɔ hɔ a wobɛpɛ sɛ wode bɛka ho anaa ne nyinaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwe bɛba ne hia mu wasomdwe na wɔhwehwɛ ama wo yere san sɛ wo yere no wɔsu dodo ne ɛdura na adwo korɔ ma wo nda naano kwasiara no yɛkɔɔ fie no wɔanidi nti oyɛ ne dɛn na ntete nhyɛ n'anum oyɛ dɛn na kasa kyerɛ no asɛ onya abotrɛ na nakoma tɔɔ ne yam saa nti wokasa kyerɛ no aduane bɛɛ na ɔdii ɛkyɛ sɛ adeɛ asɛ nti wɔanidi kɔsi sɛ adeɛ kyeɛ ei yo ɔpanyini me moagye anɔpɛ ɔpanyini me moagye o papa wadama na ho te sɛ wadama wontwe ho mfiri wafidie ho kakra keka masom dodo mesi wafidie no nka dwom ne kakra ano ɔden ma me yo mepacha o medase wada roma medin de abena do fie mewɔ Opimso radio menhyia himfie yo mira anɔpa de me fra wa nya bɔne ɛyɛ asɛm bi na aba ɛno nti ama matoa wa anɔpa ne nyinaa ne sɛ o ma gyemfo a wɔne wɔ nuanom o ma ti bi a wɔn susu sɛ wɔn papa ɛde ma wɔn no wɔsi ɛnɛ yi deɛ akɔwia ne sɛ wɔsi asase no ɛyɛ abusua gyapadeɛ nti ɛma ne kɔ so a ɛnyɛ yie sɛ biebro menkyia so ɛmfɛnti asɛm ne sɛ me de afrɛ wo sɛ nkyerɛmu bi wɔ hɔ a wada roma na wɔde ama me kakra me pacha o medin de abena do fie Miss Medasi Mira okay nti one say I wish ya to go ndi wo bi ya the town once and now me pacha ane me jenfia wo wada roma wa sorry kakra na
no I be free me say something the way the trans me be to say me pa cho say and then we be free me say assembly wo kunu ne nam me pa cho me pa cho ane oh so okunu ka ho wo body na meche so okunu so ka ho na jemfo anso ni wo nuanom papa wada ro mama yi na afutuo bi wo ho ne de bebo om na o mate o mo ho ase a na ya ka kire wo mo se de be ya wo nso kra wa so pe kwa didie biwra na mira mate de wo ka no eto asumpa na de nka me pe hunu se eya no kra se busu ya japade ana le busu ya pade ni na me te ni oni le fi ni nka nwanta na mi agura buza wa ti se ni satai ni se ni ku da bu se ni satai ni se Mira matimichi di se de wo ase o mumra fie o mu ba wada roma wo be hwe ama asomdwe so aba no wada roma na yo me da se anka ebra so bebe ma mo aba menhia ahemfie ha kakra na mesere mi bisa o ane me pacho ya de ebra na mu na o ni ko mi ni ko ata di kafra Matera eni yenso ye bepese enke no wo mo beba ekwan da hosa le balon da dire na wo ta wa tire friend ni me pacho mi tie wo pa ai awo friend ni te na ga pa ni me pacho mate de wo kano mate me da wase se onso ye niema kakra eni so achem wada roma omo bedru a bomoden na hwese asomdwe ebeba na kakra ese fata bia se wo manen so nsabeka no omo nsabeka ama omakoma ato omo ye mira we ye madistre mate wai yo me pacho me da wase ni bia ka mate wai me pacho me da wase nyame onhira me da se papa nyine mene wase akasa wotie ne nkasa yemu a na ese onye obi a na sem ka be ye dimpi hwan ne Mr. Boache no Boache ne ye me yire onua wodi na chire ekum jo kakra meka ne se wasi enko hu Mr. Boache no enti wadaro mabomoden na me bese me tufo kakra we ye wo yire efisem o yire ni fie ensem afutuo bi wo ho afama wo yire no susu yi wanim na twe wo ho efrim wo bibi a kago yire na som okwa no no so ama na pie na no enyi yi wanim endi o yire ensem empo papa ne ti ase no o se kire kan bibi kire wa de wo no wo ne wo yire no mu hia ne won konta no mu hia bomoden so no wo mobeka enkotena busua nim enko kire nsem mu sabi eyobi abusua asem aware na akoi kakra mpesa meka kire no wo bibi kan fa mu ana oh nya wo kan de ne kwan so alo na de ye mawere ho ne atete no a nkola no wo mu no ha anuntra ano na me kire wo se anamon a watu no eye wa ya de se de okunu be ya na wa ye no e na se bi ebru o pre no nya wo yire nkwanti na wo pre ma no wonua no mu nyina e na me nso me kire se bomoden na etwe ohun free because said o yeah sabre no wa ha say no mani anje ho tina mama na enwu sesen ti bomoden na wo de afutuo ni akwankyere bia wo no said e waka no ene bu achene nko hia eye wo kra no sabo achene so ye wo kra aha wo yire kuma ekunu ntisa enti wo kra no na ensem bia no ene wo monka we ye obi afisem aware na de wo ko ho pesa o ti asiesa eye aware ena de koi we so ye obi abusua sem ti mesrew de wo afutuo ni akwankyere bia wo no bomoden so de be ma wo yire nom no mo so kwa
omo hu se de omo beka omo nsem afa sa ankoba sa na ese wo kodi me beka se bi wo prekuradi anasa wo di wadi animu ye kire bi adodade bi free mu a wo mom no wakopedi enye ma se bi ebru obi mfa wani mu nkoye fom tinam se akwankire bi ne futuo bi wo wa fam ahire no fam tena se asem ni se na papa se no kire me enti enne se abase ya mokọ asem no mon kan fa se ni nyina mu nso no momfa nye dwato a ma mo fatu mi nkwaje esan se papa na wo wa anko obegina se yemfa ma ne ma no ni wo ena akodi bi nsem nti wo mmra fom na nye dwato akwan so ni ahobrase mi chiri se de papa ni ye kasa ye no enya de asem no obetwe ne tan wo bibi aka kire me nipa cho ni awo kan bre busua no o ka se no hododo na busua no ko ye no mu ya wo de bre beire no mne se asase no abusua ni si ni pi se na na fosu no se wo de asase no mankola na enye yie mi tio kasa so enunti ene ma saa we nyina aba no eno na me kire o se ye di afi na asem na beto yanim ena me frɛ no nso so no wo se boache afrɛ ne na kanyansa sem bi ama na koma ba bi ekoye bi aba enti wo mu hu boache no mo ne boache ne mra me kura me ka se ye pese ye babum o se ye ndika ma emma ne boache ne mra na de wo ho bi na me srɛ se on hwɛ se asomdwe beba na de se fata se ye de man koda no mo nya no makoma nto o se bibia ni ho obehwa ma asomdwe aba na wo mom na me tu fo se papa twon ho afoto ni akwankyere bia ne nimdie bia wo no wo yira afama no wonu onua no ma afama wo mu na mom endie ni mu eyo bia fisem wa santini de America ne temase aware na akoy e pa choti me kasa na se wo bibi aka na minja okoy ye mo kan se ni awo kan no mate na me de se ne be ya ema no asumdue be ba wo montam ana wo so ni wo mo hia be imprensia no wo mo nya asem bia nkan tense bia wo mo trans se esiesie da bi mu ya ye ba ya ne se wo de asase ne ma wo no ma enye ye ne ya busua de ya ti asama ma wa kan no ena me se papa wo se omo ne boache mra wo kina enti hwesa wo yirenom ebehu boache na omakọ na de ebesi ne mom ya so ate se omokọ na se de papa ne mekasa aye ensam kodane a ehọ ne yeye wo bibi a yeye wada roma ne nyina achi nso se de obeka am nsema na wo bo nkro no ekwan a omofa asokọ ka wa ne nsasesem no yesu ye de aso etofom ni ahwe ehu no kure wom se fata se nsase ni bedi emma na won so a ye ne abusua ne bekasa na omagem yo and that's Miss Medavasi. Midima for Herbal Clinic.